ɔde nyame somafo yaw atom ɔman Ghana ɛne wiase sɛ ɔte aha ɛnɛ anwumere ya onye mistake odie mu nso na ɔwɔ yi na onyankopɔn ɛna de wo aba wo die mu ɛfiri sɛ saa bere asɛm a asi Ghana asase so na yɛbɔ ho dawuro ama Ghanafoɔ te aseɛ ama ɔman no ate aseɛ ama ɔman no ahunu ɛna yɛda n'adi ade akyerɛ sɛ mampɔman anim ni a aba ka saa bere wɔn a wɔwɔ haw amaneɛ kɔtaa na nyinaa atwa ne abɛpɔ ɔkyeɛ saa bere baabia ne wɔbɛtumi anya ɔgye o deɛ bɛbɛ ne nyɔpa wode bɛkyerɛkyerɛ sɛ wansia deɛ Nyankopɔn asoma ne na adi akyerɛ yi a ne ho nkɔm sɛ da hɔ sɛ ɔbɛba woyɛ dɛn deɛ da wo so no wode bɛkɔ wuo na ayɛ na nnipa bi agye akyi nyame sesema bi a ho asɛm no deɛ mepɛ sɛ wiase nyina ho anummerɛ yi sɛ nyame somafo yaw ɔnyɛ ɔsɔfo ɔnyɛ malam ɔnyɛ kɔmfo ɔnyɛ dinsini mafo a